Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwiase emprenka so na adwumaden afia pma hankra dio enen so eyeda fofra obo ade no ahyehye de ama me no mie no se yentina mu na yenimu ahurusi every sisi dwumadie ene yesan de atoa baby awo bia na wode wani ene waso nyina ade yachi na yesua de ade ma hodo bebre na yebesua ewo efititi dwumadie eso bia yete yede dwumadie efri ebrewo ye Ice Cafe ewo Kumasi Cultural Center ni awope bia wo ba ha wonsa ebeka se ye anone se ye enuane ahodo wonsa beka wo mo enwenam wo ba ha wonsa ebeka wo de afen so weekend nso na wotwe awie ye gi anipa wa ha live band wa ha bibia bi ntunya hoho na pese na nije na ofili at home fanebra Ice Cafe ewo Kumasi Cultural Center ni awope bia unsa ebetumi aka sanso na Park Prestige Ventures womonso tiles papa European tiles ni awope bia unsa ebetumi aka womachira kwan ewo macro wudru wani kire kronomo no wudru abusia kruwa junction a wonsa ebenkum so a ubetumi enya womo ewo nkwanta na so womo ne taxi rank no na edi enhwanimu womo number egu screen so ubetimi afra womo na ne awope bia womo babia wo bia emfa ho ne babia wo onsa ebetimi aka wodie enne ye ba behwe asenie kwan ben so na ye fa edi asem ema abotoyemo eba ema obi ate ne ho ase na obi anso akoma mu ne na adwene mu eye ne fine menye obia se miama de nyina menua berima nana owusu echa obrempon ya na hote dinde abedum Ghana ono enenne nso mene no edi ahia me a mede dwumadie ho chiame nso mede de odo sewa enima apaw obetimi afre me anti odo ana memmenua ba odo sewa meje oso fe yentwa ye homra ye ba ye de dwumadie no ebe hyehye so Efi baby ajiji si kampuano nananom de akukuru hwiase emprenka so na adwumaden afia pma hankra dio no mama tena se edeba efititi dwumadie so me monra menua be ma aso ye na mene no entwetwe enkomo nana owusu echa obrempon abedum Ghana be ma wakwaba bejusu obro mema nuaba na me be me de se me nuaba preko pe nuaba preko pe ne me ma be ka mema ho mema mu nuaba na sa na enema motesen ya me adom egusu nkakra akra se abrabo de ayese da kodie abrabo ye kon se de ye ka no de wo da sore na twedi ampoma nko na opia na se wasobra no ma wo bobi ye di banyi na nya na se de ye nya no nti wunya de a na se utaye meda se na ene ye dwumadie no ye de ye ni kire asenie kwan ye fa so di asem ye de abotoyemo eba ye wi a yasan abehwe amaninya eden obitimi nya amane na okogina na nanom anim anase ne yebie wada roma fa ye wurem asenie eye kwampa na nanom fa so esiesie enuanom entem menu yenya ne nua ekunu nya yire abusua nya abusua ema asomdue kese eba na yakasa obi anya asem a asem no etimi koye se bia one ne nua ntem ene ha obi aba ana se bibi no wo ye ne bi kra wa anwen ne bone na akowie bone na wonya ho asem nti obi anya asem no kire se yawudie obi adi ne ho yaw na de wadi ne ho yaw no ayi na yawudie adi a kire no etofa bono no se obi di ho yaw na oyi ayawudie na di ewo bra wode wo fa kwan bi so wo pensiesi a ese woni na nya asem eti asem no ye kasa obi anya amane a te se de wanya asem no a nanso na asem no emu opagya kakra ne se ye kasa obi anya amane a wo to ne ka to se wo nua anya asem wo yem be hyew fisa asem de obi yem pesa asem bra ye kasa wo nua anya amane a be woni kwkyera ya ahemfie ana nanom nanso se asem a ye de amamre emu amane ene be yi ano
wo mse de ye nyina ye amamra ne amane ne bidie nanso se oye mu ade oye mu amane amanenya ewom mpo wo de wo kodi adanse de wo kwa asem no bie obi ko tenchen no anhwe ye abusua pe ne otifi ko betime nya asem te se wanya amane ne se atrasem kakra de ato no mu odu kakra chen asem ansa na ya ba betena simpania besi ho enkunya ama yenhwe atenyi ede ane atenyi na ebre ben na sa atenyi ne nso ba ya wo niema ebi wo ho se yeti hoyi yaji akinye na akinye no nanom sa ba mu adu ase niemu anaya ya ba mu kichem yeti he betimi akase wo adan no we ye sei we betimi apagya oso ntim pagya akinye ne yagie nanso eye nkinwa akinye nketwa ye fe ne nkinwa ye di sa yaji akinye na kodu ba bi afei na kasahyew kasa emu oduro kasa bi a efin kakra wo mu no ya ase se ba na ehyew kakra bam se sin nkinwa hyew ehyew kakra bam nkinwa no mu die no aye nkinwa hyew afe wo mu afa bo se aduru nsawoso afe akinye no akoduru nkinwa hyew afe akodi nsawoso afe na odo se ten unua so wan hwe yi a me de nyam na me kasa sa no wan hwe yi a afe nsawoso akini na adane ntokwa ti se nkinwa ya hwe ne yi na be dane ntokwa a de asam aba fie ti se hwe de krakra ana o kansa woso empepi nipa bebre edi nkomo amani aman ebehia obi ko hu omampane obi ko hu ohene bi na saye ka obi ka me de memenke bi obi ka ana foforo ka dodo na atai kansa woso die nsawo shire nsa woso die ni mo wa ha ma ye hu ebra nsa woso die ye ka eno ma ye mfa sunsun ade we ene ba bia esese ye de nsa woso die ehye ye afiri ho a ye de ehye baabi foforo yesua de ye mfa no hye ye kasa obi di nsa woso a obi na obi di nsa woso a kire se sa nipa no wo ma firi nkinwa atra nkinwa hyew na kire se abufuo wo wo bentokwa abufuo wo wo ma bentokwa pa baabi efiri a na adane ntokwa no baabi efiri a enche kura na adu ntokwa nti se me kasa obi na obi ko di nsa woso a na se bi kura na enam fidie kura baabi am na gya nkinye agi nkinwa ama hyew kura bam na me se me to no na kokko na me koduru ho a me ne be di nsa woso me na akasa kire me sa no de me be ye wo nne no ene ye nsa woso na wo tenetene wo eno no firi ho na se otemgyina ni bia na se asintamu bia nsintamu ntamu a adane ntokwa nti obi aka so obi na obi ko di nsa woso me wo frɛ me enti bere bi obi di nkomo bi wo se wo tie ni so a na wo te se obi se Ghana aban ene America aban ko di nsa woso no so ma na hye Ghana mampani kwa America so ne America mampani ko di nsa woso na so ma ya hye be bia kwotena me kwa Africa na obubu o mo busa nsa na wo se na wo Ghana ne America ko di nsa woso de so o to bomba ko mbe kunya nyina na so da bi nkomo no mu ko di ye di nkita ho ye ni nsa woso ebi ne kasa bi a yesua de mfa nka ho se yese o mampani abunu ketem ogu kwai obunu ketem a wo de ko hene ye kasa obi abunu ketem a obi a wabesra wo titu na taye hoho wabesra wo na wo firi wo nkyɛn kɔ unim da obeba bi kro heda kora ankraw na wo konso obeba biem so o ma biem no unim yeso obunu ketem saa ketem buo no ekoba se samramafo a o firi soro do ho a enya Ghana soro ha wo o mo firi Burkina ne ho motonton no ye fa mo dodrofo no kane pa no oba dodo no mo ye nkramufo enti ne kata ofre so nyame no eno na duru ba bi o de se ho no wada so tia no obukam ti oba no sere ba bi na ama no asa ahemfie ana se nanu ba bi a obenya obeda no oba ne kata ne se ho a na wada so opia kwa abontena akotonton ne nuru no a omfa kete no nko etie won ho a oba no da ba ya asore fie ho oba ya asore no okọ eduru ba bi na bi ada bi okọ na bi a eduro de edi ne ho nampe asem bi kosi na oba fie na opega kete buka de he ne moto mu a afi o mba kirikiri ba fie no akwa na owa ha no eduro wura no wowai owa so obunu ketem efefo nko he da nkra wo mu wabune ketem wodia na yemfansi ha na yentwa ye ho sima ye ba ye beto aso yenkwaje aboafo nkrato Efi baby ajiji si kampo ano nananom de akukuru hwe ase empreka so na adwumaden afi apma hankra duonu mini abema yenhwe yenkwa asem ne so atenye sobobo
ena ensaman ena afen so kwa edubo wadaroma boye mu nkyere mu saa ne ma nyina no eye kwan hodo a nanom fa so edi asem na asem bia wo kwan ye fa so a ye ka no me ne wontem etete he di nkomo kama kama yi asem betima ba ye ntem ebi kura de wo ye me no na mempene bia na kura hu no se etesa nti betima yi maten se abadum Ghana ade a wo de ye me de mempe wo yi maten me ni ba me ho so ka se mama nua ba na menim se de me kan bi e be hawo kwa ben so na me fanyi waten de obeyi maten se obaba me nchen me ne umi enu ntem no no aka kire me sa de a wo ye me na anu no ye tepa so no wo ye no anya me de me so ebi amadwene kura nkoso se de me ye na ha nti waka sa me da ase me nya sa biem fa che me wo yi maten ana se wo yi maten no na bia ma mfa anya asem na se me san akoso aye a wo betima bom sobo eno so ya ten ye no kwan hodo na ten ye na peja kakra sobo ne se afa nipa ba ko ana mienu bebam ebeti na ko to ye nyina yonko aye ni no ko no ho a ebi a eno abana na agya kwasi unu se me ya menua o ba bia ne abadum Ghana ade we wo de ye me maka kire no ka me ka kire no se me yi na ten wamfa anya asem okoso aye enti kabi ma me ana kabi kire no na onyaye obom sobo afiri ye mienu ntam ko nipa ba ko foforo ho enti nipa foforo bam se no amam na bi adekoro no a mafa ne se adekoro no a na ye de ko animu a adekoro no a afa no hu se sisie na osisi me ka wonyaye tini ya sa de a ene me kwa akosama no na sama no na ya kase yakobo no kwadu makobo no kwadu a kire na die sama no de yakobo aye ne se akosiko ko ba aye no ya se abra ne summons ya abra ne summons na na nam so ntimi nka ya abra ne summons ontimi nka na afi wa ya se asama no na aye saman asama ndi saman bia ni ba bia se obi a wawu saman ya se de abesama tanka se kura ba se saman fo ba ai se oba abesama wo bebo okwadu obepa ho mra yakobo okwadu ndi se saman fo okwa wie tanka se fa ho bone ne kwa ya de saman so bebrew enti saman so no na nanom kan no saman sa se asama no ene ma sa akasa no eso betena ase ena afi kwadu na kwadu no gina se kwadu no eda wo kode no koma kyen amen ko bo amane a kyen no wo bebo onua no kwadu asem ode adi wo na wo da wo ya wodie adi etia de wodi ne ho yawo no ene fe no kwadu nti wasem no a wodi gina so ada wo ya wodie adi a kire de wodi ne ho yawo no ene fe no kwadu yese so obi abobi kwadu a yese wo na ko gina mpanimfo anim ene waka ne ya wodie ade a kire nti se ba ne saa kwan ben so na nananom efa na omototo na ununua entem adwo eno ne asenie no na asenie na nananom botaye wo so amuwa ne se ade a edimpuntuo eya wuduro ema mpuntuo ema efia setenapa ene yedie wuduro wo mu pa no eye menasepo so wo menasepo tia obi wo yawodie ebi tia obi na wo na na di eya wuduro kese pa etia mpuntuo fi se kane no na nanom kra kosai so obi kosa hwemachi ma me hweme so na me hwe so ene ye de kosa enti wo kwa na me hwe wachi se obi mfiri wawra wo so hwe animu ma me se obi mfiri yanim emedi enya na me ne wontam nye ye den ekosa ebio eduru ba bia na yadwuma kora ye ne daadai ye pempuntu dwuma ye se akuyadwuma ye di noboa se me ne wontam me na se poba ne ya anya ebi kora na obasem odin che me aka me no mienu ka bo mu a ka benyama me so manya bi me na se po dan ntam nti minti meboa wo so nti meboa me enti adwuduro kese a ebetime kum wo man so ndue eye me na se po ne asem abeto ho na ya anie se nsuo che to mo yi hwa no saa na asem so kyer dodo ne yanka esunsunsanso no ede wo hawo ne amane bebre ena ede bantina nanom botae ne se enua benya ne nua ekunu benya ne yire benya ne kunu na efia setena ne asomdue no enya baabi papa atena aboa ma nipa atimi atumpon na etima konkan eba boa yewudie nso afiri ho ntina nanom tena se na omodi asem no ya hwa asem no apɛ baabi asem na duagubre egu na omodi egu ho na aboa ama obia enya ne nua ma obia ho ato no ye hwe ne nhyehyeye kwan ya na nanom fa so ye ho se ensaman wom makosaman me wo bi mrasepo wa kyerɛkyerɛ mu ne ade na ya frɛ enipa no me nua be ma bedum Ghana nya asɛm ya frɛ yen se ne be ya meyi ne ho ya wa frɛ me mu kwan ben so na nanom fa omo be fra bedum Ghana nkone na kasa omo be fra me nko ame na makasa anasa omo be fra ye mienu
na oma aka de yi ato yam obi ate ne ho ase anasa kwan ben so na nananom befa esiesie ama menya wo se menua na wo so anya me se wo nua se me di wo ho yawo aya wodie no aba memu no de enie me de wo fa kwan no so aten yie ne sobo ne we ni nyina achi anya yi a de me ne se mekọ kya me ho wo hene kya me ho na ko bona mane ye se menua so me se ana obentene ade we no ode aye me ne hye me so na eha me pese yetena se na yeka eti kya me ne te asem no a na wabusa se waye krado se woni no begina na nanom anim adi asem wo se yanti ne maba no ene se nti ne waba de a na wo checha asem mu kire no de ya na tasie ni na nanom no mo wonim de pa kya me no ehunu se anuafo ntem na wei asem we de ye de ko to badwa akoka de wontim fa nua no so o de ye me na ye me ya enti ne sa de ya ne wo de twen asem nuru ba bia ene ye kokko ma asem kya me ne de wodi odi yawo no twen de bia kan ye tini nkronkuma no kyan betimi kra fra wunua na kan kye se ade na ade we ye wunua na wabɔ no ase gya na wunya ye wapasa nko be sama na de mehwe se be ye ne nua benya ne nua na enko akiri ma badwa mamu no untimi enya ade wo ye no okoka ne baka asam ye nya ansaman na kya me bi ye sa adwuma no asam no ba oye nimdifo nti oba na wachetene na nua akoye nti obi na obi hia no busa no se so ka se okosama wunua yi oso me koye na kya me ahwe asiesie asam no otu yefo ne yekoy na ne hene na ne wura te ye no kya me opata abontentokwa a ubuada ne kofa asa abere baaye abontentokwa no opata ndodo a ubuada enti sama no na yetua aboade bi de enti a etua sika no na ye kete ani wabi kane ne sika ho ode yo enti sa wo kotua sa sika no a na ekire sa mpa asam no ye wo ya ehyewumu a wo ifiri mu onye yi enti pa bibira sika ho ode tutimi kofa kete ani wa no ba ana sika kakra na ye de sama utimi de ba de a na esa asam no wodi ho yawo pa etuba na de abantie no ne frɛ no nsaman sika no sika a wodi asama no to de sama no wi a afa na kya me de ho amane kɔbɔ ne wura ɛyɛ ohene kɔbɔ ohene amane sɛ me wo hoda asomasi obentena ba sɛ ni nua asomasi odi ne ho yawo no pɛ sɛ oyi yawo die ne firi ho no pɛ sɛ ode ba wanim me yɛ krakra na esiesie asɛm no ma asomdue ba na wodi sika asomasi ana bentene abɛsama ne nua no ti wodi sama no a na ode ho asɛm no ɔsɛ ne fa ho asɛm kɔto nipa kɔ anim na ode ho asɛm na kɔto nipa na abɛsama no nanim ɔsama no ode bato nanim a na wo nipa no so yɛfrɛ ma aba oba no ebo asɛm ni nyina kyerɛ wo kakra ye bie ni kyerɛ wo asɛ an mani nua no begina badwuma kasa ɛne nsama sika otua ye no otua asrɛ ko a na nso otua asrɛ ko de ato so saa asrɛ ko a wotua no yɛfrɛ ne mpisoɔ anaa mpiasoɔ na sɛ wagye pene ayɛ krado sɛ yɛbɛdi asɛm na sɛ wapi so to wopi so wie a na kyerɛ me de ho amane na saa abɔ ne wura ɔsɛ ne sɛ ɔno bɛpi so sɛ asɛm no yɛni de a ɛne yɛde ɛwɔ mu nie hyɛ da sei ɛda sei amane kɔbɔ mu sɛ da sei omomra ma hyɛda omomra na yɛntena se ni asɛm tie ni asɛm no de a afei na ɔhene bɛpɛ na dwasɛmfo aha ne yɛnhyɛ ne nso no yɛwɔ ɔhene dwasɛmfo a ɔno mu di asɛm wɔ hɔ ɛne ɛwɔ ne nkonnwa sofo nso wɔ hɔ na ne nkonnwa sofo no bi ka na dwasɛmfo no ho enti ɔhene bi du na sɛ ɔhene bi akonnwa sofo sɛ bi a ɔmo yɛ bɛɛ nipa nso ana nkono a ebi a na dwasɛmfo no na ɔmo nuru nkon bi kura emu bɛɛ nso emu bɛɛ nan obeyi wɔ mo otimi ɔhene wɔ ho kwan sɛ ɔfɛ nipa bi firi baabi ne wɔ mu di asɛm no sɛ yɛ nkonnwa asɛm de a asɛm no yɛ nkonnwa asɛm de a ɛna atra nkonnwa ne nyinaa danse enti na ɔmo nyinaa bɛka ho na mmom sɛ yɛ ankrankra ntam asɛm de a ebia na obi kura bɛtena kurom hɔ na bia na ɔyɛ mmaranim ni bi kura ɔkyerɛkyerɛ ni bi na wakɔ ahomediem ɛne we na wabɛtena kurom hɔ anaa wɔwɔ saa nimdeɛ no bi kura ofi kuroba na ɔte kuro no ɔnti akonnwa bia so na na hunu so wɔ saa nimdeɛ no otumi frɛ no ka na dwasɛmfoɔ ho ɔno ɔmo tena se di asɛm na na bɛbɔ no dwasɛmfoɔ a ɔno ɔmo di asɛm na maneɛ na ɛda a wɔde ahyɛ no ɔmo abɛtena se na kyea me nso de nkra kɔma ɔmo a de ɔbɛsama ayɛ no ne ɔbɛpii soɔ no de asama no ɔnso bɛpii soɔ no ɔbɔ ɔmo nyinaa maneɛ ne waka akyerɛ ɔmo sɛ asɛm no ɔbu sɛ ɔmo mo wɔ adansefoɔ ɔmo sɛ yɛwɔ adansefoɔ sɛ ne momfoma adansefoɔ mmra ne sɛ ɔmo yɛ akɔfrɛ ɔmo ne adansefoɔ no nyinaa de aba ne sɛ asɛnnie no afei na ɛbɛhyɛ ase nananom bɛtena se no na yɛdi kan ato nkra frɛ ɔmo a ɔmo anya asɛm no na ɔmo aba ɔba nso yɛmo ado adansefoɔ aba nananom ne nanan na dwasɛmfoɔ tena se ne yɛafrɛ nipa mmienu abɛgyina dwom na nanom abusa sɛ mo wɔ adanseɛ ɔmo sɛ ɔmo sɛ yɛdi kan abusa dadadeɛ kokoa mu deɛ no so badwom no yɛbusa sɛ mo wɔ adanseɛ ɔsɛ ame wɔ adanseɛ wɔsɛ mo wɔ adanseɛ to mo wɔ adansefoɔ deɛ a bi na adansefoɔ aba na nanom ama ɛhenkwa de adansefoɔ no akɔsie deɛ nti a ɔde ɔmo kɔsie ne sɛ
se be ye no mo nka asem kro na enkoye se ono ka ye no fa mu aba bi se aseni ho no nsem bisa kakra e wo ho nti bia na obi di adanse kwa fa mu aba bi na obeka asem foforo nti edna ba kosie ye na adanse fo na kosie afei ne wadi obi ho ya no wona ekobokọ edu saa mre na no be frɛ na ma wakane ya wodi ese obokọ edu to ba kyerɛ na asem nyina de ekofa ba ye ne kwan onua no ana se nipa no na nya asem no edna fa so wakana asem nyina awie a nana no tie bi na de omo de odne ba ye no so nana maka kyerɛ se onti asem no yie owie no wo ma asem bisa bia obisa owie a nana mato ama ne se wo mu asem bisa bia bisa iti wonsam na wo kan ye no ya odie na oda na di a ode nam kwa adu so ada na die no ensam aka ye nyina no de wabɔ kwa adu na tia no no obebu sa mu asem se na wo kase da be ne siye o se na no ekwa yie ha ne ko siye wo kan se ni sei hwan na wo ho no o cheche sa ne ma nyina busa nsam no wi a o wie otimi kura to ma nananom se nananom abadwafo mesrem ani die se mo nso mo musabi nsem bisa asam musabi mame nananom so bebusa na asem bisa no na akwa asem ni bia no wahwede yie bisa nananom fa abakese asem no mu people no mo fa free nsem bisa no ise busa wasem a wani mu abaya yi ano onyina ho ene kasa kura free wo mu ade ba no wo kura na asem a wo busa wo no o de hwe wakoma bisa yase bia wakontokwa nananom mente sa minikuta sa suban no nananom betima buso asem bi kura abufu no wo hwe wakoma na hwe wona nya asem no wo pa hwe se wo ensam yi wo hintentem ti sa ne ma nyina nananom hwe na mpani se sabe bakwase na to na asem so difo bakwase wona to na asem so difo nananom sabe wona to na asem so difo nti wasema wo beto aso no asem so edifo nananom dem ba ya na beto so to na hwe na bobo no obi ene o kan sa wo badwum obe sa na asem nananom onimu na wo bakwase enti obi abaka asem de ne mo nsem bisa ne ba akotwetwe nsem bi aba na ya yenhya no so nsem bisa bi wo ho a wo bebusa ebebusa ma oyi ya no wo bewie kura bi abasa akonya asem foforo ba bi foforo na wo wie no obusa mo nsem wi a afei na ya frese wo dance ni abasa ma ebusa akwa mo aka dance ni yesem ko fa dance ni nimra dance ni so ba na ebusa ne se aso esi ana obentin se oni nua nya asem na wo ho de wunim ka dance ni no ba kakra ka mu mpani so refi na sa akwafa enchi na nanom ko na nanom na so a omo wontam itu ba shantam no mu kra ohini bia hemfie wontam ana se owo nyina so a wogina enti ansan de be ha se kra no wo be ka na nanom tam a kire se asem a wo be ka no kranko na be ka no kuretro do ete sane ya court wa de twere konkon koran ana se ya de snap ne ho niam koye no se wo be ka no kran no kuretro do na be ka enti be ka na nanom ntam sana be bonkuro no ana bo kwa adu no wo be ka na nanom ntam enti wo wi a wo dance ni no so ba na ya bona mane se asem se na asi onua ne onua ntam nipa so mesi no bententam ene wa yi mu adanse eti won so kanananom ntam wa ya krado so obedi adanse so obedi adanse ene ya kanananom ntam na so wa kanananom ntam se asem a obeka no ni ohunu ye ye nokore na abeka ti wo kan ntam no wi a na afi nananom adanse mpa ma saka de onim ana de ohunu ye na so wato wa no asem so saa wi enti to no asem so wi a na de obedi adanse ma no ya ma no kwan se ono kura obedi adanse ma no omusu asem wow ono a wo bedi adanse me am bedi adanse ama wo mema nua ba no wanya asana be ma mema nua ba to bedi adanse ama me dimu no me ka asem wi a e ma wo busa masem saa busa me se e bia na asem bi wo kora me ko hye ho no se madan no se ma de wo busa me nsem ma meyi no me wi a ne ama kwa amade woni ne wa asem no so busa wo danse ni no so asem na enkoba se me ne wo anwene bibi enti no wan kanu a wo refi ye no me de bebi sawasem amo akai wo de ya asem bisa kai me kora meyi ano na me ne wanwene o bia na me ne wa hyehye ho a enka ho de wo mu ni pesa masam ye denti enti me mane sa ye ka no na nandom aso eti no ndo mani fam enti asem no sabe wonim de ya wo nche na nanom na na josefo a wo mote ho no edi kwa be fa so obabusa no so wo busa no wi a obusu bebusa no to bi ko betima fa asem a obusa no sa de busa na asem anu ye no bia na ma anwene ho ba ko yi nsem bia pie se aha no na ya anwene ne na nye asempa no ho fa bi enti na nanom behu enti yakofa we nyina ebusa we nyina wi na nanom so busa nsem no bia de obo no kwadu busa nanom so betima busa nsem no bi ye wi ho no a eno asi afi de ya bo no kwadu nti bakro no wi a na ya je ka sika firi wo ho nanom me na me de wo ba wa de me ba nanom betwa sika ma se faja me kwan se mbegina nanom di asem no de enti a etwa sika ma me bia me ho so metima be di adanse ama ne menya nanom ani mama ne wo na be di adanse ama me metima nya ama ne kase bia ye di wasem ne ya wie kwa na wo di fo a e kai bebo wo no
me am benya amane ho ne bia meka kora be so achen wo a kwantina dance die obi wo ha ehu nti onni oso woni na onni mu pa onni fi se okotwa nkontompu ne ko hu na wasam kora be so achen nya wo ko bi adanse kramo pani bia na odi okanyamsam ose de na de ayira ne bone so che de ofa aye no de na de ayira ne bone kora so che de ofa aye so de be hye nipa bebre be wi ase won ade se o munyanya no kora eno so wanya ho no me eti wo a obedi dance ye no utanye ya betuma nya amane so chen de obedi dance ye ma wow eti mu wiwa wie no a ono nso ayi ne ho ano no owie a na ono so boni nkuro wie a na afei ono so de dance ni aba boni nkuro wie ono so bebusa na asem na nan bebusa bi na wie na dance ni aba na dance ni nso a abekasa na no so awie nti awie ni nyina wie a afei na nan mo tena se aye na nan so wo na gina tukuo ewo na senie na dwasamfo no mu no o na gina tukuo a o mo kwa gina ma no to ka oduru ho nso obi won so wo heda ni agina tukuo a da bia obetima ka se nananom akwasi bia jaase ankobia monka opani ya mensa ho na muntu agina mra mesi bibi nkire na o masere kwan fira senie ho na o makotu agina nti agina tufuo no ana agina tukuo na wo nana adwasamfo no mu no o mbekọ o mkọ a eno ne yefa nse otu agina na yekobusa abrewa o mkobusa abrewa eti o mbekọ afira senie ho asere kwan akogina baabi na nsem o mka ye ni nyina no o mafasi masini bi di adwendwene ho mprempre na fize o mo de o mani o maso tire o mani so fam ye nananom ni bi nananom o mkọ agina tuo no o hene wo mugidie so betima ko tu agina de asempa aba to o mo ba na o mo de amane aba bo ebuso o mo kwan se mo kọ agina no kyam ya ebuso o mo kwan so na o mo yi ano to o mo yi ano wi a na o de sempa ama adwasemfo no mami mi saw ansa ye de sempa be ma abadwafo no yetimi ye ya yete dance ni krobofo eno no dance ni kroboni no o mo nya amane no dance ni kroboni no asamesi bedi ho dance be wi ase no na ono no kura na num asam do so chen ye ono anya na asam kura ka ase won kan panifo se wo de o ye dance ni kroboni na nanum ka se na dance ni kroboni dia na opa amane anya won twetwe asam so a won hwe abenya amane dance ni kroboni enko ba bia tweme ye twa ye ho sima ye ba ye de aka beto aso Efi baby ajiji si kampo ano nananom de kukuru hwe ase empreka so na adwumaden afi apma hankra dio me ma watna se waje bre na wo hwe efititi dwumadie ye de free ice cafe Kumasi cultural center ede bro ye kono na dancing kroboni ene ye de ekoye sese ye san ato aso nananom akwagina ba ye kohwe ne a ewom me nua be ma fa ye borem agina tuko na ba ebuso o amane ya mom de abo o de amane ya abo ti wo mo na amane no ene ba kokko wie se amane ne be ha se afiri wo mo so se na wadaroma ye kobusa abrewa no o se we ye we sei na o ka kire no yi na tan kura wa mfi no o ko so a share no saa nti no ene nsembisa ebusa no anu ye oyiye eni su o da na die no nananom nana ye kobusa abrewa se ye mua sumasifo na ye mua obentre nso bem one na ani ne ye eti onya kasa awie pa na nananom abadwafo no enyina so asa ha ase nti badwa no ayegya wo ho no afa obi aso besoro akere na dwene na ato sempa ama badwa na aka ne nyina nti ohene bi ana se adwasemfo no wa besoro no na wadaroma efa ha ene ha nti bisu se one onua na ani ne ye na we so afa ha ebi a se oye se ye na hakora ebusa na asem wi no ka ne senti bisu se one onua na ani ne ye nananom be ma wo mo de ne nyina wie nananom ka wo masem nyina wie a na afei chiame no e de sempa ama ne wura ohene ote adwamu no enti ebetumi aba se me sania me si ye me ho eni manim bia na asem no kranka me nimu fo enso bia me kasa me ne ye ni manim a me kunkum ye ne me kasa me enema bia me ye no ebetumi e de fobo bia bre me ana kutia pa ye frɛ wa senia wo nante ade ba se abesi agina ho timi na e kan wo se wo ba dwendwen se abegina ho se abegina de se ka ma wanye yi de se wo me kan wasem no enya fokora udie no a enya se bia udi bem na edi kobu awofo a se koba se udan su bia di wie na se udi fo e wa asenie ni mu a no kwasem ni afei udwa ato akọ no ebe ye den dwa ato ni kura akọ dwa ato aba eno ko mba wonu nsuom kakra na eduru ho a obehu de nti a eye ma se eso oba betena obedi asem a udan su papa die
Fe said ye see nananom ni ho de. Nanso asem bi ni adanse atwa ho bi ya adanse. Ti nananom bu sa aba no. Usu a wo da na de ne kire said ye kafa ho no. No kre. Ana wo so a nyese wo ko wo kan wasam kan ahemfie na wo di kan ahemfie no na wadi bem. Wo betima ko sama obi. Ye bo nkura nchekire mu beba ne nsem bisa beba no. Na wadi fo. Ti nya de wo ko sama ye na di bem. Wo betima ko sama wo nua. Abo wo nkuro aye bibia kama do dance fo aba. Na na be hwe asem no mu no. Na wodi fo. Ene de bibia ni ho a esi kwan. Enti de wo mu ni sa fei. Nananom nyina ka wo masem wi a. Na kya me de asem no ma. Ne wura nana. Na nana akasa. Na hono na de wo mu ni. Sa asem no bi kura otuma badwakuo bi so mo nkɔhwɛ. Ne we ya. Kane na badwakuo no kɔhwɛ asem no. Na nana nso atu sa asem no ya ni anwie na bi otuma badwakuo bi se asem we de ehia hwehwemu mo nkɔhwɛ mu a. Abadwakuo no kɔhwehwɛ mu ba. Ebi agina tuo na kine sa abadwakuo bi ana abadwakuo kɔhwɛ mu a. Ɔmo kɔhwɛ mu ba. Nana nso timi tu nipa. E ma ɔmo fa akyire, ahwehwɛ akyire. Nti wo abadwakuo nana mo adwuma no. Nana bɛsa tu nipa bi a ɔmo de ɔmo ma ahemfie obi. Ɔmo ti asɛm bi kura na ɔmo megina dwom nkasa ɔmo so bɛhwɛ mu. Ni sɛ wo kɔba na sɛ mo kasa mo na nana nkwanta. Ti asɛm bi a mo nyina mo kana na we ni nti yemu anofo we nti mu anofo a ɔhen so te wa asɛm no ti bi. No so ayi ne hwehwɛ mu yie. Otimi trase. Ansa na obebu asɛm no ɔno de ɔbɛka no na edi mu. Mo nyina ka nana mu anofo no trase a nana timi busa asɛm atwa to. Obusa wi a mo yɛse abusa asɛm awi o. Ɔhene betima busa asɛm sɛ wo de ani ɔse me nua no. Matena fi kropan ɔse an. Ebere bi yɛ dan. Sansɛm no nana akɔpa akyire hu no. Ebi ana abadwafo no kora bi ho ɔmo nim. Ɔhene de hene nti ɔkɔpa akyire hu. Obusa no. Afei na asɛm no dane nana yemu a weefo ne yemu a weebim. Na ɔhene wa anya saa adwuma no. Na ase wadwasamfo na ɔmo gidi a enipa de nipa. Da bi no ɔmo dan wo nkwanta a enim guase bɛba. Ɛba ɔhene asomasi de bu asɛm no. Asɛm no kɔkɔ be fufura. Ɔhene asomasi wo na awodin. De wodin ne yɛbɔ. Yan kasa abadwafo asomasi de bu asɛm no. Ɔhene asomasi. Enti obi abetima kasa na ye him kwa a ɔhene him kɔ be adodo ɔkɔ. So oni gidie wɔ hɔ a ana onim gidie a ohim nkɔ hɔ. Ti mbetima him akɔ a na ɔhene him aba. De ɔhene be him aba no. Ɛna ndɔ kwafi sɛ obusa asɛm no wi a sɛ ɔgye buo mu ade o. Sɛ nso de homoburo na kan yo. Ɛbɛda adi dwom hɔ. So ɔhene kasa a obɛma obi ahunu sɛ ada adi. Yɛn fa nto nkyɛn sɛ bi a abadwafo anko hwem ani we nyina anko hwem kura ɛna da no an ye bu a afɔ mo keka ne nyina wi a na de ɔhene anaasɛ asɛm no wura ne sɛ de asɛm na kɔma no asɛm no wura na wama ne kyeame de sine kyeame so sɛ ɔnka sɛ nipa asomasi wo fato nanim to ɔbɔ na ma ne wi a kyeame na sɛ ɔbɛka na asɛm nti ɔmenka de kyeame ne bɛka sɛ na nanum asɛm no na kyeame na sɔre ɔsɛ ɔbɔ din sɛ bi akwasi mensa nananom se sɛ nka wo nua abana adwemo amfo amba ha ɛna sɛ owu ya na sɛ asɛmbɔne to no a nka wadi naboa eti ade di no wa ani ne yie tinana se mimu awofo na mimu awo nua ba no ebem to ka sɛ mimu awofo mu nua ba no bem no saa me na aka nanum asɛ ya hɛ kyea me ano saa na afo a efodie no so sɛ wodifo na ɔde ma wo saa wi a na afei ahenkwa achi udedua odi fo na nanim onim ye ka ye sua ade o ka ye friend say adamu die ti se wakwaje adamudie bia adamudie no wo kire mu sen ana se asem bi ya hwefo beti ase asem bi asie ne ye ka ho asem ne bia menim nipa no a bia odi fo eno makɔgye ne ho bibi menim sɛ wo kyerem sɛ asɛm we de ɔmpa bibi anya na makɔgye sika bi agapade bi ana bibi afiri ne hɔ abede begina so eno ne ademudie no abede begina so aka bi ama nipa kro no saa de ne menyina bɔnten mekɔgye ne dam yɛsɛ wagye adamudie megye ne kokom megye ne kokom makɔgye ne dam na mekɔ makɔgye magye ne kokom idi sɛ kɔba saa no a na me begina so aka asɛm ba bia anya no kora no kora me him kɔ sɛ hɔ ɛyɛ no kora ti no sa nana nso timi de nadwene fam hu sɛ nana ne de bibi apiem yɛsɛ dɔmani sande ɔso ntakrakyɛ ɛna ɔhene no akonwa na ɔte so no akonwa na ankasa no ɛyɛ adwendwene ɛhene ɛna ɔno te so san hen kɛseɛ ti akonwa na kasa kyerɛ no ɛna ɔda ɔso ɔman ho daeɛ so ɔno yi ɔhɛma ɔman no yi ɔman trip ayɛ to ɔso daeɛ nti onim kuro no mu kyɛw nti ɔno no ɔbisabisam apa asɛm no hu nti ntimi ɔda mu die no ntimi enyi ade no mfiri hɔ yɛsɛ akɔba sɛ ahenkwa nya boss so odi fa na ahenkwa ache odedua
de ene dedua ne se afei no ubegina ho ne bi kwa kana wo katete ho wo di nananum nimfo ti eche wa na ese okodwa atoa ti ahenkwa no che wo kɔ no mkɔ wo yemu ade ba wo ba na obepedwa dwa atoa nti wo hene bi wo ni dwa atoa hene wo ho ebi o kan dwasemfo no ho nya saa nso a wo yi nipakuo bi wo ho a utumi kɔ wo ho dwa atoa se bibi saa ni ho se yayi obi si wo se dwa atoa hene ene we nso a ubetumi de nana bi a wo ho a woni duru nanim no wotuma kɔ no wo se nana dwa meto wo nti dwa atoa ni ne ya na ne dwa atoa ni no dwa atoa ni na sere nanom kwan so no wo kɔ agina to no wo kɔ agina saa mre no ya chiu dedua no a na ya bɔɔbɔ o je chiu dedua ba akɔgye atum dwa atoa ni ne ya chiu dedua wi a ɔdo bɛkɔ na ɔbɛpa kyɛw sa nanom pam kyɛw magye atum wo je mfum so atum a na aba na de dwa atoa ba to dwa atoa ni afɛ na ne ya bɔ dwa atoa ni ne bɔ abɔ no bɔ se bi ya bɛgye onwa mienu ya bɛgye obi a predwan sia predwan nan ya bɔbɔ sa abo ni nyina wi a na dwa atoa ni na sere sana nanom ɔdaworoma esere o sere no so ho kwanso botima san akɔ agina wo kɔ agina na no so makɔ sere so maba na dwa atoa ni na bɛ sere so to sere so bia nam sa abodi fa ya ka se nwa mienu a ede hye atum to adwan baako to sika so masi na fi nananom de o maka awie wo kan predwan ye de a predwan ye sika na tete o sika no bia na bre bi so a ye bɛ kyerɛ daama predwan ani sika hodo ni na ye bɛ ni a kyerɛ sɛ daama ye de yen me bɛte kra sɛ sika bi de ba yo duru ha ye bɛ kan ni na ban yo sɛ dende enti ye bɛ ha ni na bre duru ha enti na empata nso ye de a sese wakodwa ato aba ama nananom abɔɔbɔ ama wagye atumti utua saa wo ye mu ade no wie dwato ni be sɛ na ye mu ade wie afa nananom bɛhwɛ sɛ ma ade na wo sɛ no a na ade ni di buo bi a wo betua ho ka wo betua saa ade no ho ka te sɛ bi a me a medi bem no me ka sɛ me de akyɛ me wo ho kwan sɛ metimi de akyɛ na wo de cha na kyɛ sɛ waye afiri mu ana na kyɛ egumu ayɛ ba egusu ayɛ ba eti metimi de no akyɛ na no firi hɔ a afei ɛna na ye bɛgye mpata asa ama wo sade bia ni mu a asɛye a yagye odo ye ya na sɛ otua kade a ɛna ne yɛ kɔ mpata mpata ne sɛ ade na ade adi no no so yamfo ama sɛ de kyea men kan na asɛm no a enka bia wodi na boa odwendwene ho kora awui anoda adwendwene kora enya adwene mu hawa ko ha wo nua no ti afei na ɛsɛ yɛ pa bibi nyina opata wo ti mpata no timi yɛ sika timi yɛ nneɛma dada setremu nneɛma bi sɛ kosua akokɔ ɛne nneɛma bi ntoma mpata bia nana no betime twade agina wo sɛ asɛm no sɛ sitie ne ho mpata no mo beba ti mpata no ba na sɛ ɛno so so mo betime ka sɛ mpata no nyina me nyina na bia magye kosua meyensa epemi nua ɛna ayɛ nua ntia ti mpata no bia magye kosua meyensa e ka sɛ mama kokɔ so bia magye kosua meyensa na so bi ka sɛ menye hwe me de ne nyina kyɛ menye hwe nana no anim de menye hwe no me de akyɛ kyɛ de me de akyɛ na metiri musum no ɛho asɛm bɛba ɛho asɛm ayɛ ba no sɛ yɛkeka aba afei mpata no ɛho asɛm ya afei na de odi fo no wo sika de bɛsama ayɛ no ye bɛyi wo sika ama mo ɔno ne sika bɛkam de odi fo no na na madaroma de odi fo no ne sika ɔde bɛsama ayɛ no bɛkam de odi bɛm no de ɔbɛgye ne sika ɔno na ne sika ma na wo sika akam afei wo wie a wo betua badwa sika na na ma badwafo no wo betu o mapo nti badwafo sika no de ɛyɛ wo na abetua wo odi fo no nko na abetua ɛna ensa ye betu agu asɛm no so ma obia no mbie ama we nsa no enso nsa tuo no so nsa tuo no de emum yenu a yedi muso mu ntam asɛm mu yenu na bɛka bo atu nsa na badwa sika no de sɛ nyawo na akɔfa asa abɔne di wo nua na ka badwafo metena se ta badwa sika no ɛyɛ wo ka na watua asa badwa sika no ɛno achi no na mum yenu maka bom no matu nsa ɛde agu ɛso mu wie a afei na mo bɛto taame di sɛ waka sɛ me de akyɛ na menye hwe a afei na wo a no wo bɛto taame wo bɛdi nsi aka ntam na nanim wo bɛ ha sɛ no nsi de na wo di a na ntam aka de wo kan ne sɛ wo bɛdi nokorɛ asɛm nokorɛ na nokorɛ todo na abɛka sɛ de wo bɛdi nsi na nanom anim asa aka sɛ asɛm na ba no nua ntam no a wafiri wakoma mu aka na nanom anim no sɛ ɔde akyɛ no efiri wakoma mu paa na aka ayɛ na afiri hɔ kɔ no wo no nua no ni asɛm bia asɛm nyina sa asɛm so nkɔfa asɛm foforo bi ɛma ɛna asɛm nkɔka ne baabia nkɔfa ha foforo ɛma na wasa di nana no ɛnsɛ waka ne ntam no ɛde ayɛ na afei de woni wonya asɛm no wo a wodi bem no wobɛka na de odi fo no so aka sɛ nananom asɛm amadi mu fo ayɛ mu ade awie no me nkɔtwetwe sa asɛm no mma na me nkɔka ho asɛm baabi kora de abufuo bɛsa aba na mɛfa me nua na yɛ sɛ me nua na de asomdua aba na nso wadi nsia aka ntam ɛhɔ na asɛm kɛseɛ wɔ ha
edi asema se wo ka se wo mpene na asem we de me mpene a obi enya ohwe na na me ka se de nti na wo mpene bi ko bia wodi asa wotuma ka se me de be ko ba bi fofo na ade ko na mamu sa na age pene na aka ntam no de a ene ntam ba yo so no me ukọ na akodi ho asem foforo bi a wato na nanom ntam na ntam no so duru ba bi a dan duabo etia wa enna senie ha na yede ni nyina esie nana acheche ni nyina mu enne me no mienu yesuade pa afiri mu wonu afom wa obehu kwan a obefa so a ye ebeto ye aboafo ebo aye ma yede efrititi dwubede ebrewo eye ice cafe a womo ewo Kumase Cultural Center womo ni awope bia obaha womo ahoye de womo eye number 1 ombesimi asho kama ya wani ebegisa obesan ababie Park Prestige Ventures womo eka ho na aboa na yede dwumadie abro ene seme ho eye wo fa na yemfa seda ema oraire Chumesi mame sai wa Chumesi nyame onhiraw medase adomdom ye ni adasenne ye besan de foforo asan abro Amansambo mudin baby amugokobia kana mai mudanso Amansambo mudin baby amugokobia Ntima weni nyisa ufigano Amapunti ojayo so na yesombio Ntima weni nyisa ufigano Yetati se bebrebe mumienyayo Ntima weni nyisa ufigano Aye metuma ka bebebe ya mumienyayo Ye muame mpenifo na yenkoso Ye wamabe ye jnayeso na yesombio Wamabe ye jnayeso Wamabe ye jnayeso Aye mama ya nyaba kuya na ye Wamabe ye jnayeso